Yadamo ase amoma ha wiai Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 awiai baby a wo bia no yada wase adwuma ana yade ema wo wosate yenka e wo 98.9 bono ene ahafumanta no de baabia wu e de amabo mo wiai nsam yade ba no ensam no edoso pa o man adwadifo enkabom kuo na e kan nsam bi e de akere aban Ekuo be keke won ho bomo senka wakwakoye ye kire o ma Ghana mra hyebedwa fie na asambia si amakuo kro no a wosade krata bi apiedwa owura kwaku agema manu ayoman soafo ohwe na pomde ho nsam so wone Sompa kase acha asembi won mo moto pan no wa santemantemu na ebokokoi won mo kire se sane anuoma ekọ no se kwaso aye sa pan no bo won mo betum Ghana ha ye woi ye watranye bi ehwe se obi entietia obi fa ahodie so na omutu anamo bi a ne nyina no Ghana nkoso Ghana yiyo ntra sane ye beye na kuayo betumi atumpon wo ma Ghana munti asanteme rayero to for say to your tosumienu na nanso de nano atumubi opening pa bi nso amanensa so ya wo kire se senka wo mfia pa enka aprosifo bi ye wo maimu no ekwane ya wode wo befa so no nkomo a ebe salutu no pa ayebekwa poya mantamu ne yatete ya kire se krache bi akwa akodi wi tofi bi mabushia wakwatwe se kan ene ne fiefo nyina wonyom kro betwitwa wo mo se meka se de nipa mienu wakum wo sansam ne sa yoro hosam ne ahodwursam ne bia asi ewo bono mantam emu ba bia fro se bronsanko eno eben otumu ase ewo bono mantam ne mu enkre firi ho ba wiai de no kore nyame ne mi enya de emu odekora na wonhwe ya transese no unsusuye wadwenkyere ene wafutuo ne watene nyina no eye live ewo Facebook ena YouTube no so eye adwuma saa kwan mienu we fa ho hia no mu a de wodi ba bia wadaworo ma wonwene ne yie na be duru ntam nko ade a ebe ye ho adwuma kama edema wo abe heba clinic tano so apatrapa new site ho yare bia honhom fam ne honam fam efiri wo namro mu kosi wapampam awiai sikasam na aye dendema wo a eye FID wo de hia ayo Android phone anase Google Play Store ho wonya duru na download one app no pe na draso gidigidi wona wo kro no awiai asa honam nyina ayemre asa nema nkoye wo nipaduanum wo ya furu sanfro wa eyen haban heba mesa nyame ya dum afiada bia wi no mieni koso no miensa wato din cancer Canada akompre kwa Japan ho asem ana ye ka ade akere wo Sompa chade o Sompa chade wada Roma afi bronyan bayenko wisia nyanka moborofom rai na omonso ensre awiai na nakwabna kese na afi akosia ajewa kode boati afi ensam no enie ya shasie oman sana hene yewura Ken Oforiata enam ahoden a Ghana mampani na nado danko akufuado ede ama no se wonhwe oman sikasem wontoto oman sikasem nyina na oman no enyina ne naso sabaya ekwan tententen a eda oman no sika na afenso amanone de no yebetumi aka saa ekwan na moa ebie mu nso aban no kaya wode e wo man mu no wobetumi ahwe na watumi atua saa kwan no na aban na tumi atua ho eka ebie mu nso so no sade ebe na wobetumi atoto nema bosia bi a yekwagye ho nkita hode ni ade nyina no na atimi aboa ama aban ne so ade ho e wo sikasem no atimi awie peyo sa wobaka na wasa ne nso a enuru ada no eba no ye kire mu akire wo se oman sana hene yewura Ken Oforiata wode nsam eba beto nsam twerofo anim ma wiase nyina tene nyina ye kwampa aban betumi afa so na sika samatimi agira ne naso ewa pomdene ekwan so na ka ho bi amatwerofo abade akire ede ma wiase Ghana nyina dwodefo enkabomku eye owura Joshua Ansa wona nsam twerofo edin komoyin ana wo kire se wono Joshua Ansa se no wo kan plane abiemu fita ade akire Ghana fo se so mampani ne nado dankwa akufuado na ban mu mpanifo ete wo nkapa de a wo mo kan ade akire wo mo se hwe wo mo pension ho nsansam na ban ne hwe ene wonfa ne nsa nka de berada se nye sa na sa ban ye na adwen se wo de ne nsa eka pension ho nsansam a wo hwe ya wo mo ne aban no wo mo nkyekere ne yie kura na wo hwe ya de aban kyekere no wo mbesane ena hwe ye nso de wo mo sane no aban ne be kyekere basa wo mo ne aban no be ka bom a kyerenkyera ka pa ewo maimu na eka ho bi ama ye ne opanimpa
Yeah, your friend is a Reverend Dr. Isaac Owusu, National President of the Ghana National Association of Teachers 18 komo. And the Abusa is a papa, baby ye free, baby ye bedru, any money a chileni you, as some no more can say. adwumayɛfoɔ a yɛsrɛfoɔ ka ho yɛfɔ haw mu na yɛntumi nkɔ so ɛma saa haw na adwumayɛfoɔ fɛ mu no yɛbɛkɔ so atena hɔ daa wonim sɛ yɛn yɛtu a new pension act yi de baeɛ a adwumayɛfoɔ tua no ɔma mprempra ma no ɔka sɛ pension money na bosome bia ɔsɛ aban sɛ ma yɛfan managers no bosome dɛn yɛnie aban kifa sikabɔte no ma ɛnti yɛ members a ɛkɔ retirement wobɛhu sɛ nipa bɛkɔ retirement no bɛɛ bosome wɔma akɔ retirement for the past 6 months wɔn mo ɛsalan a sika wɔn mo sanka ɔdeɛ na ɛno nso yɛ nyansa no wɔte bishop board no wɔn mo bond a wɔn akɔtɔ no efiri next year ɛyɛ 0%. agye ɛyɛ next 2 years asɛn ɛma 5%. bond no so mo fa mmra na yɛ ma foforɔ aba tati wei deɛ yɛntumi gyina hɔ ɛma obi nfa yɛ sekan atwa na ɛsusuasoɔ ma yɛ de sɛ sɛ nyame yɛ adom na next year obi ɛkɔ pension and retirement. Nipa kono yɛtumi sika so wɔ sɛ yɛde bɛyɛ adwuma na ɛsihu aba ho na ma ɔkɔ ahomgye mu a ne nsa ka ne sika pɔtee no ɛde ne nsi ho no ɔrɛde na nkasa no adwumayɛfoɔ wɔ Ghana no media obi yɛ adwuma 30 years a ɔkɔ ahomgye mu a hyɛ aberɛ a yɛsɛ new party afiase obi adi a wɔtumi agye more than 50,000 afiri yɛsu obi adi wɔ yɛsɛ yɛtu a 20 penny yɛtu sɛ lamp stamp wobɛtuma busa board no ɛne wɔ mo ayɛyɛ adwuma sɛ anyabia obi teaching service a wakɔ ahomgye mu a yɛtu wɔnya more than 50,000 a sika ne so ne sika ne so na ɔso sɛ a meyɛ papa wei yɛsika yi ntomu nnɛ ɛyi ntomu obiara ne union so no ɛnti nkonnwa na yɛtirie ɔmo sɛ saa pension nsɛm no yɛwɔ board a the pension act no FPRA ɛregulate ɔmo na board no union so no ɛwɔ rep wɔ so me no to a yɛka sɛ yɛn nurse no obiara bɛbiri fu yɛ yɛti yɛ ɛne sɛ etia ne yɛ twɛtɔ ɛna yɛ holiday ɛna minister of finance no aban ɛto nsa frɛ fund managers no wɔn na wɔn di sika no wɔ adwuma ɛma board no the fund managers are not board eti wɔn no fɔm pɛtie mpo no a they are supposed to come and brief the board but me no kasa pɛmpɛ obiara to sanfɛ union ɛwɔ Ghana. Ɛne ya etwa edigu yɛ ɛyɛ national president at the Ghana National Association of Teachers Reverend Dr. Isaac Owusu. Ekuo bi ya wɔfrɛ wɔn sɛ Justice for Ghana na nsɛntam abusua wɔn de ba sɛ wɔn ba bɛyɛ ɔyɛkyerɛ na wekura mpo nyɛ ɔyɛkyerɛ bia saa na mmom no we no deɛ no yɛ sɛ wɔn bɛma kɔgya aboa yɛ den na wɔn ma nante a ɛdeɛ firi nkramantam akɔ mmarahyɛ badwafie na wɔn ma kɔ akɔkyerɛ sɛ wɔn ani abere sɛ bɛmpraduasa yɛn mpanyinfoɔ yɛ wɔn ma Ghana ha wɔn ntumi mfa Ghanafoɔ anim nya nkoa saa na nso nti no nkɔm bɛkɔ mmarahyɛ badwafie na wɔn mo firi wɔn mo a biaye a mampanyin na do hyɛ Senka National Cathedral yɛbɛsi no no ɛwɔ nso so nka wɔn bɛkɔ hɔ na wɔn mama kɔgya aboa akɔyɛ den ɛwɔ hɔnom na wɔbi nim deɛ kɔte bayera ho mamu a amana mo akɛseɛ ɛnɛ ni yɛtete akyerɛ sɛ kuo no akasa bie mu asan so aba ɛkyerɛ sɛ wɔn matwe ɛde asensɛn we no ayanamotuo bi a wɔn kyerɛ sɛ aposifoɔ atuo na wɔn makɔakɔgye injunction ɛde ato wɔn so ɛhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ akɔto betumi aka asɛm no ɛde awie na asɛm no panyi paa deɛ ɔtwerɛ krataa no na ne nsa ɛhyɛ aseɛ owura Dramani Salom wɔ no ɛna ne Sompa kaseɛ di nkɔmmɔ yɛ a wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ nyame yɛ adom a wɔn bɛsan so akɔkɔto biem yɛ wada a ɛdi anim yi na sɛ kɔba sɛ wɔn mokɔ na nneɛma nyinaa wie pɛ yi a wɔn bɛhwɛ sɛ ɛnɛ yi sɛnea National Cathedral ho nsɛnsɛm kɔ no wɔn bɛto ho anamɔ na Ghana mpanyinfoɔ wɔn so ayɛ biribi na ankande na yɛsɛ yɛyɛ picketing no on the 6th but Andrea na polisifoɔ ɔmo de yɛkɔ court ɔmo de yɛwei na kɔ court sɛ ɔmo srɛ court no kwan sɛ ɔbɛ restrain sɛ yɛn picketing wɔ parliament for the number of days a yɛpɛ sɛ yɛyɛ nti in consultation with our lawyer, we have decided to call off the picketing this morning. And out of the abundant respect we have for the court and its processes, you picketing no and you train till Thursday. Court no beti asam no. Until the court no bekan, I know na di beye juma. Police for the and the way na yes about the second time in a week. Aumudi ye court no stop here. From lawfully and peacefully picketing. The way I deal with see and yes, like the person demonstrate your peace-loving nature and law-abiding nature, and until year picketing and we accordingly put out a press release last night indicating same that we have
called off the picketing this morning at Parliament House. abusua wai aya panyipa ya Justice for Ghana wodi won manim ora Dramani Salom aban no de nhyehyɛ bi aba ne nyina no ɛyɛ sɛ wɔbɛhwɛ na wɔde anersefoɔ akɔ UK man mu na atumi aboa ɛno ɛyɛ nkitahudi a aban no ɛne UK aban no ɛbɛdie sɛ nneɛma nyinaa ɛkɔ so na ɛho nsɛm bepiem wɔ Ghana mmarahyɛ badwa mu na mpanifoɔ ɛde wɔn nsa ɛhyɛ aseɛ na ɛbɛyɛ mmara na ɛbɛyɛ ayɔnkofa ɛda Ghana ɛna afei nso UK man no ntam a na ama kwan ma nɛɛsefoɔ atumi akɔyɛ adwuma ɛno no nsɛm ne nkitahudie nkɔmmɔ a ɛkɔ so no kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ mfie mmiɛnsa na nyame yɛ adom no ɔmkɔgye saa nyansa adwene nimdeɛ no wɔ hɔ na ɔmɔyɛ adwuma mfie mmiɛnsa akyi no na ɔmasan aba fie ɔman so afɔ ɔhwɛ apɔmuden nsɛm so yɛ kwaku agyeman manu wɔn na wɔn nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmɔ a saa asɛm yi wɔbae ho de ma yɛn ɛna wɔrekyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ koraa ɛbɛkae no ahyɛ no nso a yɛne ɔman bi te sɛ Barbados ɛman no yɛne saa no yɛdi kan na di nkɔmɔ dadada koraa yɛ a saa nhyehyɛeɛ no ne nteaseɛ no gu so yɛ a ɛyɛ adwuma nti nyame yɛ adom na wei no saa bɛka ho de ne kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim paa na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ kakra de fa ho yɛne wɔwura Jones Afriye Anto Asante Mantamu titira ne de ma Ghana Registered Nurses and Midwife Association Ofanto afisia pa o afin komiti eminia enti bɔne bɛn paa na ma yɛ wantie papa mu wɔ gɔɔ so kora nti wo hwɛ ma kyerɛ kwa bi msanto oh yeshia eminia yeshia msanto kwabra kasi ni o eminia oh wa nya de o mi ma hwe wɔ kyerɛ kwa mi hu oh eminia ya de nyame ase nyame so guso ayira no wo de ebedi fie nkɔmɔ why mate msanto yɛ nhwɛ wo na wo yɛ titire ni asɛm a abɛtɔ hɔ nie asɛm yɛ ka ne sɛn oh medical atiefo na me de aseda ama watiefo ne Ghanafoɔ nyinaa ne ama mo ne producer sɛ mo afrɛ me sɛ mo gye adwonkyerɛ Ghana Registered Nurses and Midwives Association asɛm wei yɛ asɛm a yɛaka ti yɛde Awurade ase sɛ yɛ Minister for Health yɛwura Kwaku Agyeman Manu aban aba so na nhyehyɛ bebree na akɔ so ɔde kan afrɛ ate committee bi a yɛn president awura Madam Perpetual Foriampofo ɔka ho bi a ɔmohwɛ saa ɛnoɔma no ɛka na ɛne sɛ aman bɛnum ɛna de krataa aba sɛ nka wɔbɛnya nursefoɔ ne midwife for Ghana ma bɛboa wɔ mu a na yɛnhyɛ ne nso ɛnkyerɛ sɛ Ghana ɛwɔ nursefoɔ ne midwife dodoɔ a yɛn ho kɔ yɛ kwan korɔ ɛso yɛn ɛnsoyɛ koraa deɛ ɛwɔ no sua paa sɛ wode w'ani hwɛ aban ani so ade hunu a wanya ne sɛ wɔyɛ agenda 111 a hospitals a yɛsi ne bebrebe ɔmum bɛyɛ adwuma ɛne n'asefoɔ no a dodoɔ no a yɛwɔ no yɛnyaa koraa ɛnso so moma yɛnhyɛ ne nso sɛ yɛmpɛo nursefoɔ ne midwivefoɔ no wɔmu kɔ a yɛnokorɛ sɛ wɔmu kɔ a fi menka hunahuna Ghanafoɔ a yɛn records mu wɔmu nkrataa de n'asefoɔ ɔmo ayɛ a wɔmu kɔ nko a bɛduru bɛɛ mpem 6 afi nko a afi no kora nya nkɔ awieɛ na sɛ na ɛkɔ so dada na aban de sika hyɛ training mu ne biribiara na ɔman no nya so mfaso a nya so mfaso a ɛnyɛ nti deɛ minister aka no adwene no deɛ yɛne ne yɛ adwene na nhyehyɛe ɛwɔ mu no ɛna yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo yɛnkɔ so a na yɛnwene ho yie na nhyehyɛe ɛwɔ mu no yɛnhyehyɛ die na yɛnhunu ɛkwan a yɛde bɛfa so for instance sika sɛn na ɛbɛba ɔman no hɔ ɛsɛ yɛhunu na sika na ɛbɛba ɔman no hɔ no yɛde bɛyɛ dɛn wɔ Ministry of Health hɔ for instance sɛ aban gye sɛ sika no na ɔde kɔfrɛ Ministry of Health sika nyinaa deɛ a yɛne ne nya adwene wɔ saa kwan no so ɔmfa sika no nto hɔ separate na yɛmfa nhwɛ kwan a ɛbɛfa so de atete nursefoɔ no bi ama wɔ mu aba yɛfrɛ biribi professional and auxiliary mix te sɛ Ghana mu dodoɔ sɛ na ɛsɛ certificate foɔ ɛna mu deɛ na ɛyɛ diploma ne degree ne asefoɔ no ɛnso so ɔmo yɛ sɛn ɛno nso so aban hwɛ na nka obɛtumi anya animu yi a saa mmoa bi ba deɛ a ɔmfa ntwa certificate training ni mu
If you say abrochira ban o mobile beji, we have about us for buy a nurse form yes specialist. Anyone more degree kono. And then woman manage home mono bepe. Ghana so say they south for in our qua and here bedroom baby no. You bedroom hospital yen nipa and him. Ti kwambe soon as suku a certificate in your moment in a jai. Na yen sika kwashe ho. No muso training degree and specialist ni bi. Na ye DB kono. Yen ye biso yen tiskano e benyano. See the conference Minister of Health. Adwuma ye nyina de bi ko sidna de bi ko tompane de bi ko tonduro dia amwa se nurse for ne de mu kwa konye sika ni ntini yemfo sika no to ne yemfa meboa nursing training na eno so amwa yen sa komodie Mr. Antoma mmerem kakra daroma sa susuye bi sei no eya na se koba se nkomo bi ekoso se aban no ya na mo amuwo twaka e wa pomdi adwuma no mu no ya na mo nsin kunya ma wonye mo nso madwen ana. Oh, so they make a wedi kan committee. Yeah, madam, yeah, president, association ye president, can who be near 5-member committee be on work. Into was 30 year. But still, I been here broader consultation to say nurse for the Charadia University. No, or more at Koheti, or more yet training, no. What a human nurse managers, a manage more human resource divisions, no. And in nurse for Nakaso, fortunately, Ghana Registered Nurses and Midwives Association, you were a branch, a Muabruch. A trust a Ghana for Nakudrabruchira, Mudo Swan said, Umu branch, Umone Dinkomo. Staff ones will be here or margin. Our home, into your Sraba, what they have at the end to board to say in the on yen say, now woman in Messia, University for a Chadiano, training college for no much Radiano. Nurse managers or more, ye knew more ward, no. In any association on Shia, ne a bind to them, ne a man I didn't be brave, said ye yenwa, a be smooth. Na yen your nurse for uncle will be, na yasu ya hun train, especially since I buy an argument say, oh, be infrastructure, nimu, SC hospitals, no do one. Cranberries in the Befoswenya, Sikana Bebano, yet the Bequa question, Yenya do one manaba, certificate a year training a Brunin panel. Yenya said ye beya ye training via or Fabia near Yenya be a waha. Miss Anto, yan shadi be wahasi. Miss Anton Patamenka. For instance, Nurse no what Bruchini Sika Muna, bet tear free and see a tear free one, no, many abandon yard because Ghana abandoned Sika nurse you are. And now one more bedroom opportunity. Yes, a hard binding move and a disciplinary day. Apart from that, in fear to do a send on Coco dinner bridgeroom baba. A bit matters a big can fear me and son. My DM say, Biko UK, name fear me and son, Adia Mana, as a swap. Only a one who heard you man and so ye pano. Now, Babano. In Tia be a young meaning fear, ye beko num. Me and son, they be maintained, a man at Renumpo. Now, Umupa Ghana, so swap. Umba be den. For instance, umeti ni obi. Uko namu nyina mo ye staff nurses and namu nyina mo ye nursing officers. Ubeba no a senior nursing officer. Uso a wo ba no. Wo be senase. Anane ne be ye pe. Anane ne be ye den. Dia ne be encourage obi. Amana sa akwa abrochira kwa adwuma wo ho. Wasa ba ye system no de nim dia na abeboa ye. Ti din nyina na ese ye na etirase ne yesese. Adwene no pono se waka ne se ne dia. Yeah. But essence is the back. Enti omo free Ghana has Miss Anto but broader consultations in Kohon. Basadia, a bebo mine. Anto Bacha what menka? Miss Anto what menka? But what I want to busa say, wouldn't you know more or two coin say bia Barbados mine moon or more and I say bia ye didn't come on meko UK near de Kurano. Omo kwa mine mua preko penomuko ye juma. Ana said ye ya ne yetete se okwa ho a ye san ede ne kotena ba bia kire na de kakra nsan kwa na wanya kwanya bi wa yaresa bia bia yadwuma no eno ho no ya ne tesan Dabi nursing tina tomre bi na obi kasati ya Ghana nursing ani midwifery ya na ye menwanwa no Ghana nursing ni ye obi a ye gunu pa wo aborochire kuru bia so or a member of International Council of Nurses standards ni ye kama pa buruni bia ni jo. Inti say you want social bia or maybe alcohol person you nurse or how we. For instance, one thing I'm say
onti bibia ase nti obetesto kakra so wote na mamra ase a UK say obetesto so wote brofo a nti wo ya pass sa anso hende o Ghana certificate na na akoye adwuma se say de obi kwa adwuma mfufuro bia akora wo Ghana obe orientation ama no orientation ye ye ma wo mo omun koye no ma chinchirenchin bia Ghana nurse ye standard nurse ya wotimi ye adwuma wo ba bia nti nyese ye ko training fufuro in terms of ye ko kire o nursing fufuro but for instance ebia oko UK memo aye bi ti say my friend IELTS aseden and English test and nursing exams asem and all passing no wie now you registered in kwa dia obey but baby to say ebia America so call memo aye NCRES no aye enye nursing per se by no culture related bi na mamre mu no uhunu say ni na sefo bi na aye no pass most Ghanaian nurses are why nurse or Ghana they were choose exams and kura enye na yi nti nyese ye ko training nurse foforo wo ho yo Ghana nurse timi ye adwuma wo ba bia wo wiase me santo say we ye general at one ana unfortunately they say general for training kaminya ye bi so odaroma me ahafo na me ye science tie bia me we am afro why me santo yo we dey finance ye nua ba ma Joseph Friye anto ana ye no edi nkomo asante mantamu ye nua no mu a agya nurse ho adwuma ana oye ne woni a woje a won ka bom ku no won ne titere ne ede ma wo mu Sompa ya dwumadie ne yehyehyem wo no efra no pa no nsian pa mu kopem no nkron pa mu so no ye dwumadie sonko a eno na manyofo ahodo biba empanyefo si nkonya yesuesu adwene ede fo ma Ghana mpuntu so ya ato ne din se ade ache bia dwumadie wo ma hene yodo boache won netena na dwamu adwoda bi yakopem ne fiada so nti na wotena adwam na nkomode die na ekoso no ano ana asante mantamu won mu a wo moto pa no wo nkabom kuo wo ba fie ha wo ba ya won masem nyina yetiawa wo mo kire se ne yesambo se ne yesi bi kwosoro nya asem ketua esi kire magiri no mode ye adwuma kyese wo mo nneoma na bo no kwa na kwosoro na so fa kese no a ye no wo ma gane mu ya won mo dwene nneoma ho a won mo ntia se enam so nti won mo koto asere sese mpanyifo ahwe no mo ani hu dwuma ene won mo fa afidi kese so aka ma Ghana fo nyina so atese pa no bo won besan so atutum ya ne ade hye mu bi di nkomo ebisa won mu die nti a ama nei enuma bo kwa na ekosoro na won mu san so si gina yesa pa no san ne pa no kora no wo matete wo mo nsa so ne yesa ba batum na kyese condemn to grebu no na wabra wo no ma hene kasa wie no ye ne won mo kasai etie wo mo so on makosem ya disredi a ye de to abanyani wo pe bibia fi wo papa ho no ma ye mfa ne edin ene kasa den ne de kan ye adesredi kotodwegu fom na me enji ndi se aban so ne awokono wate anase wo ho enu nti ye twe na adwene si so se ye nanado danko akufuado one ne mpanyinfo wo mumbu nkompon no mo nhwe baking industry esan se baking industry ne efoma na eko ene sen esama na ye tono 160 last year 2021 December se esam ne ba na eba abedru 400 from last month year yada sorry I almost say $15 cedis $15 cedis esam na tum ko 500 after the 500 na chino still 2 weeks bia almost sign to some 2 weeks bia say am na woka say esam me ko 570 ensan ye say new price eba no 650 yentimi nya adwuma no eni ntino ye sena na do dan kwase wonnom ye na onko flameles no wo mu no ade cropoti a enu ntina wotwemienu bia no wo mutu sam no adesrede na na yesra ban si yesre na onhwe na niema na o ma ne mra fom man sense ama adwuma no sesi a egu no susu na workers no susu nya adwuma nye sense we basa na mimi ntua we kaka pam na mepam no nti yesre na onnomwae no ma niema ne bo mra fom emaye esikyire ne magiri nyina ye wu pa to onnomwae ye pese ye adwuma na ye no eye akono na nchirima nso besomu bi na se yen ye boka nchirima beden na adwuma na ye omakono nti trade minister omrem na wone omomo ye esamaye no enkasa na enioma mra fom maye na yenso yentumi nto esam no fi se Cote d'Ivoire esam no ekwan wom ye nyina so ye krahwi fla no na eba nti se hodia no wo fom kakra dia na chese hanso ebetimi akofom ti omo ne companies ne nkasamaye na margarine ni sugar ene flour na ekosoro emra fom na yenso yetimi aye adwuma no papa ama amanfo nso nya pano papa edi
abusia wei aya santemantemu won mo motopano wo mo nkabo muku na dwumadie bi ekoso Gender Center for Empowering Development na omo nsa kakra se omo ye tuma bi no mahwe kwan pa befa so a eja enyumaku ahodo ye oman nu aban de no ne ade no bia betimi ni nyansa ne na adwene ne nim de aboa ma yatimi ahwe aye adwuma ye sebeye a obi entietia obi fa ahodie so opanimpa abede ye kire wo atena ye hwese obi ntietia obi fa ahodie so eye owuraire Mercy Labi wono na woni Sompa kase edi nkomo nsa wode mansam twerefo no eni yen nyina ye fa ye ho say human rights defenders because yen ye defend human rights into for right but yen nyina ye human rights defenders na to da bia adwuma na du ba bia na aye de kakra yen ye state ni do to bia ye de no enye de kakra but individuals no we be ko ba bi no Ghana de nyame adom yeti ye we hu sanyama no bebre o wa na ba ko bia unity but uko other countries na bebre o ho a hu say ye title wo mo bi kura ye chichi wo mo bi kura wakoye bibi na politically ye de na court ya cheno even media for no kura do be kura mo ka ho because we ka kokan obi human rights issues ade be cheno na ya be chewo ana say this say bia ye be sama wo ya be chewo ne de wakotum ni nyina ye adwuma a ye human rights defenders nti human rights defenders enye particular people obi a wo ka nipa fa ahodie ho asem bia no we human rights defender nti nhyiamu ne no ye betia se adwen bi ye ho se e dey protection ene ye de be ma sankofo no e dey na ye nka mom ye ntimi nya adwuma no ye na ye the whole Africa ye timi anya fa ahodie a eti apo panimpa abadi akire wo atana ehwese obi ntietie obi fa ahodie so ewuraire Mercy Labi na dwumade no ase no na Gender Center for Empowering Development panimpa ebo honum Esther Tewia ono so to no bo ase a osane ne nsam sei human rights defenders particularly Emma human rights defenders send you bambo send human rights institutions no eboa na abai no protect human rights defenders ewo minor yewo Africa the baby may abemufu politicians ibi also a himful who can FGM female genital mutilation wasem or he say ye culture I don't person kasi injai who can early marriage say hey I don't person injai ayade ayaya che I don't person call report to me say me na me wari akola nti who wa eyetimemfo ene tata no say person say ye culture I don't person me injai we trokosi hey I don't person injai trokosi ayade ayaya da nti eyetimemfo ahemfo politician to people say asma ka who expose me do o say me tata ya o me yo tata en pimpi na no say America no be e yo man say ye ya mamre ye religion I don't know person was sano I don't know the human rights be ka human rights fi ne ba ye nti e bo ye yo no mo kasa ni a church of ni nti a emra sasa na me bi o si ye ne o bo owuraire Esther Tewia woye executive director de ma Gender Center for Empowering Development na omu wi adwumadie no kura no ena panimpa de ma Network of Africa for National Human Rights Institution owura Gilbert Sebihogo ono so the way so the institution is not good and that was highlighted in the study we conducted 2 years ago and it was launched last year on how human rights defenders are facing reprisals on the continent, and that is not really encouraging. Present in this room would come together, of course they will develop a roadmap for collaboration and work together in terms of better promoting and protecting human rights defenders, because it's not a talk show, because we'll come up with actionable, activities and of course try to convince states, because themselves some of their institutions, some of their officers, they are also human rights defenders without knowing that they are human rights defenders, but the moment they know that, they will see that themselves they can also be targeted. I've said that national human rights institutions, which are state established national institutions, which are even funded by states, but themselves they face reprisals when it comes to their effectiveness, because
they do protect human rights in their own jurisdictions. Any ye twagu ye Owura Gilbert Sebigboho. Wano executive director the Network of Africa for National Human Rights. And some of the man some for no. Ankana na kuyadwuma emu ode pa. Sɛ wote sɛ wobi ɛyɛ kuyadwuma abusua ɛne die no obuo ne ahokeka kyɛse de ma sa nipa no aya na nya asɛm ketewa enti ya papa no no mutumi nya nigye no no aware mienu miensa nan ne num wo mo nyina kwa akoye kuya obi ane ne ma na so na ye ka kuya korampo abusua ɛbɔ nkrofo ya se nuoma ɛdane nti obi ɛdane ho bi no ma ga ne ya dane a ama na sa ba behwe achi enti kuya dwuma kwa akoye bɔnwunu bi a kyɛse wodwene ho ba bi a wonte ase wo ma ga ne mu na aka ho bi ama santimawura yero tumfo se tutu ya otoso mienu na na no atom bi ɛkyerɛ sɛ wo man no yenka hu se kuya dwuma ɛyɛ kyiri bramo so ma Ghana betumpon ye bekonkan ye bedi nimu akua nso ka ho bi enti yen wasa maburu na won mo ba no ye betumi ahye won mu nyina kena san ye be ya kua dwuma no so won betumi adimu na aboa ama dache wo man no atumi agina yi wode sansan wan nyina to dwa wa bra 2022 National Best Farmer Nana Yaw Sapon wokɔ honom na wokɔkyia na ɛwɔ na hemfie me kyerɛ manhia ɛno na nam so ma santimawura wode asɛm wei ɛto nanim. See, I think I cry tomato free baby never. Tomato, you can't be never. You cry more never. The sacra more never. You cry near baby if you are born. Yes, I say, I'm much up, but see, dollar cray out, yeah, can you decline now? So go near gold in a corner, dear, but a bruise so I dare near the bay. And then the peppy soon, you will be as on Peso Yakuya. Obia, we school Peso office. Now I'm directed by. I'm directed by. I don't know yeah, near Mranti and my bay, in answer ye quay be say, Gagana, my because Nana Mahini can name Conya will cocoa and nephew than Naconia, and then Nana Maki a charge near Kuntu Green, Kumasa Bontenswan, and that the air when ye nara, fancy as I am see a bed, you be kit to everywhere, you cry a bed, yam and I. I was your way, I Santa Maria or 2 year or Tossumi, no. Na enwachi no 2022 National Best Farmer Nana Yaw Sapon wano so akasai echeche ensempim. With technological advancements, farming is not the hoe and cutlass method that we used to know, and it's not the small scale method that we used to know. Farming has really advanced, whereby you can do a lot of things with technology that has come up. So it is good for the youth with the education that they have to get themselves involved. And also, as you can see, we have to phase out the aged. You see, and because without farming, without agriculture, as a nation, we cannot survive. I was your way, 2022 National Best Farmer Nana Yaw Sapon. Best Farmer ne Cameroon. Inti Kurura no Casa and the Casa and Oti Provincial Kurura. Ayu. Sanka Kurura with my Cameroon. I'm will be at on a bro for no kind of tasty power. Nana catch you also Cameroon. Is it Best Farmer no worries about who. The best farmer on the computer, so I saw in Ahabamu. I crow up a crow and Mudia Nidia, crow a country pass. Also Cameroon. So we have been brought for buying Yasam Kutu. I fay young Koya Nimuin. Ye call Bono Mantam Nemuna, ye Jinamu. A crop where fro say Branam. Branam na wahini ya honum, Nana e Kasei. Nana Kwaku Bedia Koya or Tosso and nine. Nana kyerɛ sɛ wɔno deɛ wɔbɛka wɔnsuro wɔ bia wɔbɛka aprosifo ne bisu ne wɔn ban ya wɔda na die wɔ saa mpɔtam hɔ nom no ɛha adwen paa sɛ okuani abrɛ wɔ ahaban mu hɔ na wɔde nnɔbaeɛ no ɛba kurom na obi anya bi atɔ na wakɔdie no woduru checkpoint a Parkwell ya wɔse Parkwell na wɔkyerɛ wo baabi a pakeka no sɛ bi a bɔɔdeɛ na anyini bɔɔdeɛ bi so ɔhotwa yadeɛ kyen ya na ɛbere Prosi ni be ye do so sa wo se na body ni nyina bre na sei banchia na heater kano bo se na sei na ni nyina ye woka enti wo sra ban pass aban ehwe ne ma bi ye na mpani fomfa ne ma mu akwamu na Parkwell na do so dodo ya Parkwell yenti nana say ye ti mpo yufo ni na fe omuntu ho na mo emai na ni akuafo a ewo wachi mantam nyina e kan se Except you, Wanchi,
dwom ɛyɛ dwom kɛseɛ baako a ɛhɔ na wɔnkyiman akrakyefoɔ nyinaa nea wɔni die obiara kɔpɛ aduane ne nam ɛdɛn ɛkɔ fie kɔdi na apiafoɔ yi ɔmo yɛ brɛbrɛ kɔfa aduane yi na ɔmo ba MC mpakyɛ ɔte asɛm wɔ nyinaa na afei nto kɔmɛnda ne apiafoɔ yi ɛka ne sɛ bi kora wɔ hɔ a aduane wɔde basket na kɔfaeɛ bi kora moto yi ɛnyɛ papa nanso ɔne ne yere ɔmo abɔ mmɔden na kɔfa aduane kakra a yɛde ba wɔgye sɛde bɛyɛ a obiara bɛnya biara adi edu hɔ aposifoɔ yi ɛma ɔmo kwan wɔamfa sika sɛ ama yɛ mma ɔkwan na afei yɛgye nneɛma yɛ di asi hɔ nokoro yɛ mianim sɛ yɛ basket sɛ yɛ motorbike sɛ yɛ motokie na aposifoɔ yi ɔmo agye nneɛma yɛ di asi hɔ kuani sika sɛ na ɔwɔ hɔ wɔamfa mma yɛ mma nkwan ma ɔmfa nkɔ ɛnkɔtɔ na ne akuafoɔ a yɛwɔ nkyi mantam nyinaa yɛka ne sɛ kɔmɛnda wo ne MC wo ne mu ne mu nkora no mo nkasa aposifoɔ no ɔmo hayɛ yɛnka yɛ kuma mu asɛm a na ɛnɛ yɛka ma mate kɔmɛnda wo nkurɔfoɔ no mo hayɛ akuafoɔ no dum yɛserɛ mu momma ɔmomfa aduane no mmra ɛmɛtɔn ma yɛ na yɛ so yɛnya bi ntɔ no yɛni ne akuafoɔ no ka ne sɛ anka aposifoɔ deɛ ka yɛne mo yɛ adamfoɔ MC wo kasa no woka sɛ nnipa sɔre a yɛbɛdidi mprɛnsa ne nyinaa gyina akuafoɔ yi so ɛnkɔafoɔ ma nkɔfa aduane yɛmba yɛnti yɛnya bi ntɔ aduane nso kɔfa ba aposifoɔ akyew bɛwɔ kwan so sɛ mankɔ wamfa sɛ yɛama yɛm enti yɛserɛ wo yɛka ma kɔmɛnda ate yɛka ma MC wate na afei wo ne oposifoɔ nkora no wo ne ɔmo akasa na ɔmo nyae na yɛ ho ntɔyɛ na yɛ so yɛduane no yɛde ba a wo nso manya bi atɔ akɔ akɔdi ɛwɔ mu fie nea yɛsa serɛ ne sɛ ɛne yɛ a ɛtwa gu yei ɛyɛ wɔhene yɛ a ɔwɔ branam ɛno ɛwɔ wankyi ɛne ne mpɔtam wɔ bono mantam na owie kora na wɔkyerɛ sɛ fulanifoɔ nso ha adwen paa wobɛte a cash is wowɔ wafam hɔ a wodɔ na wote is woyɛ yaa na nantwie no abɛsɛ wo nɔbaeɛ nyinaa ne nyinaa nso yɛ ade a ɛha adwena na kwaku bɛdi ako yɛ ɔtɔ so na ne nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no na yɛkɔ ɔma no so na yɛne ama ne bɔni Eric Asare Mafia kɔ akɔdi nkɔmmɔ ne yɛtete akyerɛ sɛ mpanyimfoɔ a ba ne bambɔ mu a wɔmabe mu wɔ asantemantam mu wɔn ma hyɛ aseɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ sɛneɛ ɛbɛyɛ a atuato dɔm kuo bi a wɔn bɛ so mo sɔreɛ ɛwɔ bebiman so yɛ ɔman Ghana yɛnso yɛka ho bi no yɛtumi ɛto wɔn ɛso saa Eric Asare ɛwɔ ahoma no so Mafi Akosia yɛnkɔ nkyerɛkyerɛ no akɔsi sɛre wo de wani kyerɛ mu wɔ Swami Municipal Assembly aha ɛna regional security na sɛ meka BNI police army ɛne ɔmo akeka ho nyinaa ɔmo aka bom sɛnea wodi kakae no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ de ma asuafoɔ ɛne amanfoɔ nyinaa sɛde bɛyɛ wɔn ani bɛda hɔ afa ɛyɛ terrorism ɛho na ɔde nsɛm bebree na ato dwa ɔpanyin a odi anim na ɔkasa ɛtɛtɛ nsɛm mu no ɛde ato dwa sɛ ɛkwan a terrorism afa so ɛkɔ so no yade a ɛha de bɛyɛ ɛno to ɛho bɛyɛ sɛ ɔbɔ dawuro na nipa nyinaa nipa wɔn ho so titiriw ɛfa nea enuanom bi di kan kɔyɛ yɛ a nka osusu sɛ nka yɛ frɛ no coup d'etat no na ne nsɛm a ɔkae no ebi nie. kyerɛ sɛ ɛdeɛ nyina so ɛyɛ national security ɛwɔ a ebetumi asɔ terrorism anaa violent extremism ano na ɛba sɛ yɛyusu saa terrorism ne violent extremism na ɛbɛma yɛbɔ nneɛma bebree agu nneɛma ɛha yɛ security no ɛdɔɔso ɛkyɛn violent extremism ɛne terrorism no nti yɛbɛbie mu kakra ɛma obiara ɛho nneɛma ɛha yɛ security mebaeɛ na meti sɛ information officer ɛne mo bobɔ bi so a ne kyɛ sɛ monim nti ɛduru baabi a ɛyɛ amɛkɔ ntɛm me nua ɔsɛ agye mankofoɔ bɔ me bi ɔsɛ ɛfrɛ me kɛnkofiata medi soja kakra bi 29 years pɛ asɛm wei a yɛbɛbi mu ni ɛnka ɛsɛ yɛhyɛ aseɛ on the 5th of August na BBC assemblies no wɔn nso wɔn yɛ inspection yɛ fɛ deep party inspection nti ɛma yɛbaeɛ no da yɛbaeɛ no ɔma yɛ busy kakra ɛne yɛtu ahyɛ da ne yɛtu ahyɛ da wɔn firi wɔn san kɔ public accounts committee ɛwɔ Sunyani nti ɛnɛ deɛ ɔmo yɛ dɛn yɛbɛkasa yɛnkɔ na mo nhwɛ na mo ntie sɛ mo kɔ sukuu a sukuufoɔ no wɔn antɛ nam na ɔmo na ɛbɛkasa sɛ teacher bɛkyerɛ adeɛ a ɔstart bi ɔsɛ introduction ana mo nhwɛ introduction na ɔbɔ ɔde no so ɔsɛ one of the complex issues
in the 21st century is the provision of state security. You can't say state security as such as say. And now you can't say 21st century as such as say. Maybe church level. And you be ready for the better say more. A child Bankolano so better say or private soon. I was your way a oracle fiatania ten and canon na money boy yan some trony Eric Asari Murphy and a debris. Ye call Ahumano Sonaya ni Bema entry Gabriel Akoti and Como. And cry ya entry Gabriel Atuyen Efibron Sancro ya and no eben ya and no eben Udumase ewa bono mantamnu and say Adia chin ya omoda sorry ye. One who said, Owura Kwame Ewua, ya womfinsia aduonu enum. Ne hokani enso nyamfinsia aduonu mienu. Ya ye frɛ oba no Lydia edin amode maye eno no. Omohunu ade bi wodam ho akyerɛ sɛ agimpanifo nyinaa ensam. Na ye boy homodin bia sɛ ye benya ye nua bema entwe Gabriel na ye no adi enkomo no. Sade asɛm ne sisi ye samopa. Efiri sɛ omo anka bi anhyem sɛ saa ade wei ana ebesi ewo dem ho ya yenua ba Lydia wonya mfinsia aduonu mienu enu achi be ma ye fe ne se Kwame Ewua ye wonya mfinsia aduonu enum omu nyina ma ye nkwa ahoma no so Gabriel awurade asom de nka wa fisi apa nso Gabriel fisi apa o obofo fisi apa atenko matu minua na wa pomu tesen. Oh, I don't have any Gagraka, a radical suicide. What out of my baby, I want to say, won't take him one word, Gina Yaka, the debut one, James Casano. What out of my Metonka? And someone would to money, yeah, a free Bronsanco, yeah, Ben would do mass or Bromantamino. If I come here, who are any year by Lydiano, a munchimonia per ye. Minia, Sir, Ube Piemum, I will. The master crying friends say Brosankwa. I want to say and school in a Now, Sabia Minoka say, Kwame, we are in Muno, or Baba, if any Lydiano, Nipa Bako, and Abamba for Etime Achino, do some son in Simuno at here. Aden a Coban saying a dear Nessie, a Passia Timu Yepa, dear Nessie. Your minia, we are. When I'm feeling a junum, now only a baba why a friend say a course. At now say, and penetrate. Now a book by Emma on one time at tea. Now a baba was to say what film we Lydiano. Now I acquire no, then Pranda da, I want to jai a fibaco. Into Lydiano koi and sana of our course. No, the Lydiano koi muno. Lydiano quatana. Omampani dada omampani kofo Miss Teresa Kofo and as a first lady Teresa Kofo ni kuma e fe hodomase na Lydia no ko ye no okwatena ho nyina no anye yi e ma ne sa ba kra ho na oba ye no e no san ne mpran dada ye menua no a ye fe no kwa ma ewia no sa akokwatena ye entena ye no mu no ana sansem wo nyina atimi afiri mu a sesi ame no kasai nipa bo ombe ku kwa ma ewia no enya Kwame nko omuku ni wiye no Lydia na we ne mpana foforo no wono nso yetimi akunu aka ho Aya omudamu a Entry Hello edan na omudamu no na obi abetwitwa wo mu ewodan no mu ana Hello Entry Hello me ba jawo teme nka Entry Mata me so kapa me busa se Kwame Ewua ani Lydia no edan na omumienu damu no ene obi abetwitwa wo mu wo ho ana asesen ehɔ ne yepese ehunu ne ye amenda ase baade ye Kwame Ewia to ye no Kwame Ewia ye ku dem ena Lydia no nso obi cash ko tebo no mantamu a uye burodi afiri ho a aduaba omudua no biemu no aye cash indicate from ena omukoku Lydia no etoye na omudi nkan hu Lydia mu no ansa na Kwame Ewia mu no sie hu na de ma omu Kwame Lydia mu no ansa na mbehu Kwame mu no ene se afuo no
ewura e de ba fo na pa fo kwa fo num ana omo kwa akodo yom ko ana omo se ababa ya ho eno na omo de nkra pa se ba tan bi anhwe ba se eho ye kura eno na eye Lydia ebusafo be che Lydia pie ye no omai eno nti omo be kwa kwa me ho no eho na wo wa ko ye no na che se kwa me no nso amu adadem a yakunu nti Lydia no de omo koku no tu wiram ana kwa me no de yakunu to edan a woni Lydia no nyina edamu enti Gabriel se mete wase ya ne nyina ene se kwa me awua no na wone akosu na twempana dada na akosu no tu kwan na wosan ba enti akosu no ba ye no na kwa me awua no afa Lydia nyesa sa be pere tie ana wone Lydia no tie ani Lydia no tie enti we no akoye kunatwe bi sa nyesa sa tie enti se no hwan na aprosifo ne abambofo susu se sa awudie ya akoso wonim hu bi nti o mache no wo ye hwan ameda se di tie ni akoso no wodinkan ne kwa me awia no twempena na empanifo kwa apan de oba apan de je onet introdo akoso no kwa me awia ne dabo na okodiem no mantem a aburo no oda ututu a wode ma na omode bekumase ene nkan no anu nti akoso no ko se kwa me ne nte na obeka asam no ya wada menda na asam si ya ediku kwa me no wete se menda na nsa pepepe ana kwa me no adi wuda adem anu nti se wubusa me a ehon nso nkyeremu a ehon enti de aprosifo ache no se sia na wakyere mu sa aprosifo ache obi no sa nipa no wo ye hwan wo firi he wono no de abusuan nyi posi duma ensantwafo ye nyi posi aduma nye na ne nyina mu no ye ready posi beye ta ban de no bambofo ko ne dem no se posi fo kan wa bra boni bi asia anasa ha obi aba ye ko wo dem ko hwe boni na asiye no ye ha wo mo ko no mo konya eno ma edidi akọ ye yie sika ma akome ensa na afa etu aboba enti sese na busuan no me ya busuan ka ma fo no ya fo adwuma nye na ye ready posi nso be ye kire se abantie no obo posi ama CID anasa criminal investigation department no obuhwehwe mu atimi akọ na afa obepie mu aso ye nso anasa o makache a intelligence unit no so eye o madwuma nza abantie ise o machi ni no yenim se ofiri bonkum asa ofiri fa enti ma person so ehwehwe mu ato aso menia bi a wanyini ana wanyam tue no aduonu miensa nti kwa me no de ekunu to dem but oba ne de omkofa no wuram kwa me de edan a woni ba no nyina adam no Lydia adam no yekunu to mu na Lydia de 300 meters away eno kokun Lydia nso to ye yekokun Lydia nso to ewiram ne yayi ni ba bi ana mba cha wose na yayi ni ba bi ne honam akwa ne yayi ba bi ana meda se kwa me awia no ne honam akwa nyina no ba bi ani wa na afiri mu oba no nso Lydia nso ne honam akwa no ba bi ani wa na afiri mu enti omu nyina no obi ahonam akwa nso emfiri ne ho enkoi ya twa wo biti anase ye sika bie jinjam se de wo jinjam ade bi sa no anase ne ya twa wo momene minua wo mu etiri abraho sam ne se nipadua no nyina no akwa no mfiri ho no ba bia sika kekan no kese pa no aye etire no oba ba ma no nitiri mu ko a ana ye mu adwuma na se nipa no kodi awu ana nipa kodi awu no otwitwa aye oba no so saa kwan no a oba no sitiri ana nipa kro na twitwa aye nti akosu asesi a no wo ye empena pani no wo wei sabre posifo nso enche no sesi ame no kasai afei ana ebusuanom bono regional command no ato ne nsa frɛ na entia no nso enam sɛ yɛn nso yɛ abusuan kasamafo na yɛ adwuma ma Ghana man ne asantemanti no yɛn nso yɛto nkra no kɔma professor Dr. Akufu Dampare sɛ asɛm abani Dampare nso nyame adoma wɔkyena Yesu amanadwi a Dampare nso ba bono region na ɔba bɛhwɛ asɛm no ɔno ankasa de n'ani kotu amansa ne ne hwene santem aba bɛhwɛ sɛ nipa no na di na wuo na ɔkɔyɛ dan nti sesi ame no kasa deɛ afei ne ne bono regional command no so ekwa kosia
Antwi mejamu akọ picture na wo de asande ye ndo hye fita na wo he jeans no ono aba no mu de he mpacho busam biem oba na wo de ni picture amane ye no o hye top white and wa bobet no he jeans ade da ne nsa bonkum no wono ema na mu de he nie oba no se wo hwe menua na mu no a menua no na ehye sabi mpediasa akataso eye mema boxer no oba no yekoku ni tuwiram no na da nifa no oba no na medina bato pictures ni na medina bato ase na wo hye jeans blue black no a wo hye top white no oba no ni picture no yo entry ye da so bibia ni a ye besa ba wonche biem why matimino ye da so papa abusuafo ya mudi achi wo Facebook no ayero ho sam aye kan ho adansedie no na ye de ato ho kwam yewua ene Lydia ehun nsensem wo ye nsem a efiri bronsan kra no wo be wodumase e wo bono mantam no mu ayero ho sam ene no ye to nkra taw na ya ba ye ba ye baba kumase soame ade se ye wo new soame e wo kumase ha omo kire se omu nya hwene kura no mahome eya Sompa na ato omo emwa o mapomudene ye to nkra taw no ya ba Ghana fue yay Fido Asisemo my people Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Puma Unya Bessia Cassia, and the Insihu Kakra Bipe, and Tifa Android phone. Now install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711 *999 hash. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansia ma obesia. Ekwanya befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Abusia yabado mosesema agebratwa ye kwapo ye mantemu. Na epoye mantemu kro bi e friends okrase ehwo so ne yaduroi. Abrantie bi a wono so wonya mfie na duonu mienu. Alex enedi wo bi nim de ba no so abusua. Ewe tofi bi obonsam ta oboribo yi omde ya tofi. En wo ka bi hwa ani so oboro na behwai. Yenya no no fa kro ni mo ne bo. Watwe se kan ko gina abusua fie ha wo abeba ne betwitwa. Ama meka se wona na be ma wakuno. Wono ankasa ne step mother wona ne tie so. Wo de se kan na twitwa ne ha te se de ye kuma bo aponche no. Na aposifo akosori mu ama asem na kwa akodi court kwa bena nyako ani amane bonia oho kwa bena no membo ko de hello kwa bi kwa bena nyako timenka kwa bena wotemenka so mpaso nie yo abusia ye bomoden ase ye nsabeka kwa bena nyako ahoma no so yo kwa bena wotemenka kwa bena nyako yo abusia kes nyame ya domwa efiada bia awia no me nu kwaka no me nsa ebebo akwamtia no ahye no nso yewura Canada Japan ne ho nsam nko an ye beka firi ne mofrase ebepem ne yi a wo predi brain tie bi pa ne beboa wo kes de abusia emu nsam no edoso na nya ne dibra ne nko ne modembo a wabo ne nyuma hodo wa bie kwan a wafa so a wonya asanim de ne nyansa no a wode atu sa na mo ne nyina da ye be kyerɛw Sompa chade nso nie abusua nyame ya dom abronya ye oye tu na mo wo so fa wode bra wate adanse ankrofo die no so nyame ya dom a ubedi bi ahye nyame die ne munyam yesesa ye ntoma entade empaboa 802 ana wo no yoma bi na apese ye beje nso a ahoma ne ye 0249 942 842 0249 942 842 yesa kwa mama no so biem ne kwabena nya kwa akodi nkomo kwabena ma han me josmini aba mo yada seso age yanso wadaro ma sam no anka sete sei abrantie ya wanya fie aduonu mienu anei wakodi wi tofua ma asem eya fanase yo mini aba am se ensem ne de yetiefo nyina ani masem abrante alestenge wadi fi aduonu emienu owo krase kwapem no of mesini ma no ben kufudu ne nempotem no ye nyina ni se ose wakokwa no wi tofe na so bolo
ama wɔtwe sika si ne nana so ne mpo no ne step mother so atwitwa mo fimfiri ma masaba me kasa do mato ya no ɛwɔ nsie do efi saa bre no besi enne no apolisifo akyerɛ mu sɛ ne da yi ɛna homa abrewa yi poma mo kwan a me no ɛkasa ya brantie alestinge ye ne ba bepie mo Kofodia Circuit A court na mpo no atemafo atimi atena asam no so na mpo matimi di sɛ ekobobɔ na so twɛ sɛ fata no matimi edi ama no na mpanyifo adbetu dwa akyerɛ mu sɛ nanka no promoto pepepe tete top PM pepepe bepie mu ɛwɔ Circuit A court sabri ya menno ɛkasa no ye bɔ ahomemu ani palin ɔkasa de ma police adom ɛwɔ poye ɛmantema twetwe nkɔmɔ ama wɔba abɔnte da betu dwa akyerɛ mu sɛ enkosi sɛ court ɛbɛsɔre ne deɛ ɛyɛ ade abrante no ɔmode no ɛbɛbɛ san sɛ aka ne ma ba ko mmienu bi ɛsɛ mu di kan ɛyɛ ansa na ɔmode ne bɛba a ɔmatimi ɛde na ɔbɛbɛpie mu na ade ba ko a yɛba ha yɛbɛhu ne sɛ wobɛpie mu ɛwɔ ha no ma enka meya yɛ sɛ adehye pii ebinum wɔ kwampo asɛ bi ɔmo nim abrante na so sɛ asɛm no bɛtɔ dwanti no bebre na ɛnam no kasa ɔmo abɛbɔ dɔmpem ɛwɔ Circuit A court ha no ma ɔmo nyina ɛtwɛn ɛsɛ mpo no ɔmo betimi da abrante no tuma bɛpie mu ɛwɔ ha no na mpo no atemmuafo atimi di asɛm no ne yɛhu asɛm no pomasi bɛ sɛ mpo abrante alestinge ɛfɛn sɛ wɔde fihyɛ duonu mmienu no yɛyɛ no sɛ asotwe bɛn anaasɛ asotwe bɛn apanyifo ɛde bɛma no no yɛbɛtimi da bɛbɛtɔ dwa sabi am no kasa ne deɛ wɔatimi aba abɔnte agye atom ɛsɛ wɔdi saa nya basɛm no ɛnam wi tɔfe ɛne wi so bolo no yɛ nembom no court hɔ no ɛne yɛnim sɛnea ne nkurobɔ no ɛbɛsi fa akɔ kwabena boa me sɛ wi tɔfe no ɛyɛ ade a wɔtaa die ana we no nko a no no de kwaka na no a akwakwaba ne sɛ yie me nuaba ɛme sɛ ensɛm no ɔno ankasa ɔka na Asama State Police for no kyerɛ mu sɛ ɔno deɛ ɛnya ade a saa nnurobɔ ne kwampo no ɔde ne ho ɛhyɛ mu nanso asɛm no bɛtɔ dwa no ade hyɛ wɔ ɔkorase ne mpatam akyerɛ mu sɛ abranteɛ no sɛbe ɔkasa ɔboa ɛsiane sɛ ne namfo no ɔmo ɛnam ne nyinaa no ɔmo nyinaa enim ɛsɛ sɛbe ɔbɔnsam ta wɛfɛ ne sɛ wi yɛyɛ no poto nkyɛn a tramol ɛne nnuro bɔne bi a sɛbe ɔmo ɛnhyɛ da ntimi ɛmbɔdin no ɔmo nim sɛ saa mmeranteɛ no ɔmo yɛ kuo bi a ɔno nso de ne ho ɛdom bi te sɛ nei ɔba abɔnten ɛbɛka sɛ na onim ɛsɛ tɔhwe no wi anaasɛ sobolo no wi ɛwɔ mu ɛna ne namfo no ɛde maa na ne kura bia enim ɛno nti saa bi ne deɛ yɛnim sɛ nea ɔba court hɔ nom a sɛ ɔbɛgye atom sɛ ampa na onim ho bi ɛna ɔnom yɛ anaasɛ mpo no so onim ho bi ade baako nso wɔ mu ne sɛ me nua ba ɛbɛsi saa bere no ontimi ɛnkyerɛ ɛnamfo kopɔtea ɔde saa sobolo ɛne mpo no wi tɔfe no ɛde ɛmaa no efi saa bere asɛm no si yɛ bi si saa bere am no kasa yi kwabi mmea no wase ne fo ne di asɛm yɛ chi ma yɛ why matimi nua ba medasi awusua ma ne bɔne kwabena nya ko ne yɛtene nka efiri poye mantamu na yɛ zakrache no ne wo ka adwa mu paa yɛ abambɔfoɔ ɛnso aso ne mu yɛ nua bɛ ma kwa me wuredu ɛne adehye bi yɛ ɛwɔ Kumasi New Swami edi enkomo na New Swami ya ka ho asɛm no sukuu bi wɔ hɔ yɛfrɛ ho sɛ MA Basic School woka saa MA Basic School na sɛ abrempɔn ne anintra fa saa school mu yie pa na no na wɔn kyerɛ sɛ baabi a yɛyɛ ho yie bi wɔ hɔ no mu a sɛde esi tete amanfo adwene no mfie bɛyɛ sɛ aduanan ne akyire nie ɛna yɛ boss abea ne sɛ obetuma akɔ no akɔyɛ ho yie ayɛ ma na epufa ho awia bɔntie nkan bebre na wo de yɛntie nsɛm ɛkɔ so tumi ntrafi ɛna afɛ so mmana na ɔmo tuye no ɔmo san etu ho na etu begumu no asan tenia emu nsuo na fa asase no so atenia begina ɛdan yi mu ama sɛ dan no mmante no muti dan mu ka etu ama ala tini nsuo no no ɔde gutoret papa na ɔprapra so no ɔwom ɔde aba wom a ɔde nsuo gu ma ɔde aba wom a because ɔntwe ɔde aba wom a na afɛ ayɛ mmerɛ na ayɛ nsuo ɛna atenia bewura ɛdan no mu ama na si abɔnten nantie ne baby na o mattress o mu bi bia sɛ wɔ dan mu toilet public toilet na ɛwɔ yɛ nkyɛn no ɛnam sɛ o mu yɛ astrotef ntino o mu kyerɛ sɛ car ntimi ɛma ɛmɛtwe but still o mu de ade no yɛ adwuma giska ɛna o ma bɔ amena ɛwɔ toilet ne nkyɛn ti toilet ne yɛ ma o mu de ade ewu ma na abegu amena na o ma bɔ num amena nso yɛnkata so enua no mu de asam so ɛna etimi afa asase no ma bepie ɛdan a enipa dem ti boys no kɔ adwuma ti ma me kɔ de ɔte cent no frɛ me sɛ ɔte cent bi wɔ boys no dem o na die na esi ne yɛm hyehyɛ no ti me kɔ police farmer ne nam se ne megina boys na nam ne mabu ɛdan no ne ma hwɛ de kɔ afɛ mi bie dan na toilet ne nam asase num apie dan num nsuo no toilet nsuo no ba apie fie ne yam
enya sengeto a ɛhɔ na me call nipa na o toilet nso o de adni giska no na man be hwe na man to toilet nim na ye frɛ mistress no ye frɛ mistress na mistress nche say school no toilet school toilet nti me frɛ mistress because me adna ye adwuma mistress no nipa nso no o ye says my mistress no nti me frɛ mistress no ɛna mistress ne che say ɔno nso show bi ase nti sɛ ɔno nso consult nipa nansa na ye pɛ ba bi ma boys ni die asa sɛ mistress nso ye nko bi school na ma boys ni dem na boys nso mu ntimi na hɔ ba bi ɔkɔpɛ ma boys ni die no nipa mienu kwa ntimi nkɔ hɔ enu at least 15 feet ko enu problem pa cent ni ade e problem pa nti be free hɔ a enke ni beje wei ɛyɛ adehye bi a ɛwɔ Kumase New Swami nsɛm a wɔde ma yɛ nua bɛ ma Kwame Redu ɛno no awia yi yɛ apɛduro no binom aduro no yɛ haban heba mesa deɛ nkɔ yie wɔ asetena ɛne awia yi a wɔte ase biara no me nua no a mowɔ dwom adwadifo ahyɛnkafo biara timi nom bi akɔda timi nom abranteɛ akɔkora ababaawa wo bia nya haban heba mesa hɛ ne baage mu a anase ewufi a ahomeka ɛne ahoɔden ne anigye ewufi hɔ yie pa ɛna doctor asan to apete Mr. Heba, Colin Nank, Apidag na fe Sudani Heba, watu apete babia. Ani kasem wo mu say, "Oh, Fred Doctor Maha say ni say, no akyerɛ wo de obɛyɛ no a, aduro no onomu a, wo ho betimi atɔ kra." 0549 42 12 34 0549 42 12 34. Emma Remfi, de wo hia ɛyɛ Android phone. Na wapiem ɛwɔ Google Play Store. Eye fido FIDO yeni agent bia ena wo bia nso mfrɛw sɛ meni fido fo ena eye adwuma na me ye fido agent mesrɛw ma woni na hɔ enne bronya ba wanhwɛ yi a wo begyina nkwanta na so asawmrane a woni mra ho so won adwuma sɛ wo ye ohene enso na wonyɛ ohene ma woni na hɔ maka company kasa wo dwene ho kakra bia wo bɛte ase enti ko Google Play Store hɔ wonya download one app no pɛ wo di asɛm obebusa wo no ya no wo dale a eye *711* *711* no abo 9 no miensa no abo hash una okono asem obubusa obia no pacho ya no no abo hwi aduru tano so apatrapa new site ho ho na be herbal clinic ewo abusua de wo kɔ ene de wo ba ya na difference wo mu nanso de ogira ho no pa na ya na otimi ka difference wo mu pa na kyerɛ sɛ abe herbal clinic am ya hunu sɛ ampa utonso siem na utonso nyinu mu ana hu sɛ nsuo egu ahodo edwa no so kɔmienu a ɛna hu ni a etua mu sɛ honhom fam a yɛ ne yɛkɔ no honhom fam street ɛna de yɛ honam so yɛkɔ no honam strom street o de yare no obi de aduru aka wantumi anyɛ obi sɛ san yɛ ba yɛ de wura hɔ pɛ empa ya yɛ dwa de amaw aduru a yɛ de maw yɛ ma wakwankyerɛ futuo ne adeɛ mo sesesi a na wo ho atɔ ɛhɔ nso yɛ kama na sekasa no de ya na yɛ bonus ne yare anka ne kra de ya no ya na yɛ nkasa bebre de wo hia ne sɛ obedu ta no so apatrapa new site hɔ no mo a 0243 34 53 92 0243 34 53 92 abusua enyina so awie na yemfa ensem nyina ensi ewo ahasei akosua yemfa seda ama news team ni nyina kokua akosua somoa wahene ni enafe na ya obo ama Eric Asare Mofi efia ejewa kodie na ya Grace enochi MC a ho nyina akiula school fees pk Rocky Rexford Godfred ni ene iman kae nyina ya damu nyina mu ase yenso ebatan ase man sem for panyi ora asante ebo Benedict odom se mu eyeme akosua ejewa kodie boaten mene nana kwabana kese sabe de Rocky the darling ne bre ana so